Ndi sabre ya nwuma di kan ne se ni onyame de yen abedruni ya hwa afie hya ase no a emu nsɛm de bebre na nso so ya won kwa ya wurade na aye adwentofo de onyame de yen abedruni dia wode ya abedruni a anwanwani a de aya mamendozo ya wa ya dozo ya wura yesu Asida Sena Liawudi ya bejuni Obawani ya de oye dia dosu ya wura yesu Asida Nadia nyamidi ya badrunia ya wura yesu dia ye dosu Ebeneze nyamia Asida Sena Liawudi mi ya bejuni Adoya ba de oye dia dosu Asida so nyamia One me kamfu awuradia ya so kwani asanyina mu Yamu ya yanti bani biara Fasida kesima awuradia Nadio nyamidi ya badrunia Daura Yesu dia ya mayendoso dia wa yendoso beneze nyamia Asida Sena Asida senyamia Omayenka asida senyamia Wati ni mayina dia shemu biemu Yewu yo yanti bon Yasu Ni awudi mi abejuni Amsina mi ado ya dia dosuma Ya wura yesu Asida Sena Asida Sena Asida Sena Asida Sena Asida Sena Asida Sena Omwami anya uradi anya Asida Sena Atuji wa ya uradi anya Asida Sena Minibri wa ya uradi anya Asida Sena Adoya mami dia dozo Asida Sena Omwami anya uradi anya Asida Sena Atuji wa ya uradi anya Asida Sena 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 Ebeneze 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 Ebeno Ebeneze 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 Adwala kwa Adwala kwa Adwala kwa Adwala kwa Adwala kwa Adwala kwa Wa ye bia me de manyami o wa si de bia me de manyami o manyami o me de manyami o me de manyami me de manyami o Asida Sena Asida Sena Asida Sena Asida Asida Sena aye ye wenya Asida Sena Asida Sena Yodi me badruni Asida Sena Yonya me di abadruni Asida Sena Yodi me abadruni Yodi
me abeduni aseda se nyame ampa anokuto okura na yeye ni aseda ye ne dia se san no dia aseda komo bi fufura na ye tiafo ade nyame yeye nwuma to so mienu no se ye nto dwom emo nyame mo na nyame ase na woye na nado ye wo hoda adwuma yi wo Psalm 136 ase mo na nyame ase na woye na nado ye wo hoda adwuntofo mo nto dwom ema no want to do one me maya want to do manwa want to do manwa nyame maya want to do manwa me maya want to do manwa want to do manwa ya die what do you want? Me maya want to do want to do me maya why are you Mayenga na nyame ayadie wadi yenyi na dia siamu ni dimwe awefo awe nyina mo nwunu padwo yen etetu akwanso techema da bodwe ema jadie mo afrusanio antojo manuo Mimaya montojo manuya montojo manuwa ya die ayadio nana nyame ya die adaya mami ne manuntu minko Kati akwanza tajramada bodie mu Atuji wanwa Nami adishia wa mosema Atuji manwa nyami maya Wana nyami asya na woye na nadoya wa wada Amen Amen Wana nyami asya na woye na nadoya wa wada Amen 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 Wanyimi nyami asya na woye na nadoya wa wada Amen Amen Watu wanyami jona woye na nadoya wa wada Amen Amen Awa fiofwe nyami ayebio Amen Amen Birifuwa nyina uradi ajelo Amen Amen Asafu asamsia uradi ajelo Amen Amen Asafu asamwa uradi ajelo Amen Amen Nyami amen nyami mangwe amen nyami kokuro amen nyami kakra amen nyami batampa amen nyami mangwe amen nyami nosani amen nyami nosasi amen nyami nosani amen nyami nosasi amen weye oh weye amen weye oh weye amen weye oh weye weye oh weye amen weye oh weye amen weye oh weye amen Amen, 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 amen,
Hallelujah, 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 hallelujah. When you are Yamiya, na doya wahoda. Amen, amen, amen. Why are dear? Ambassador, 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 why are dear? Elenya miasia ese nefatano oni ediniye oni akaniye we True Faith Church International ayi free Kodie yede yene etodwom Nyankopon we ya bipinwom enwom ansankuo nam nanso tia eye wode etu a wosen efra won kronkron ba nipa nchen enu na wutie enwom adi ho ne say monsore maye monkunim se monsore ade awurade ayamaye no esi ebonkunim se ese awura bosumi dum awurade na aye yenim se de aka no ode yebetwa wanka amen on amen monsore maye mo enkunim se Monsore maye mo kunim so nyamime Monsore maye mo kunim se ewansa banedo isi monsore maye mo kunim se oh izayame Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Davidia wakungoriatio na momra mewe Tebiti bonema Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Davidia wakungoriatio na momra mewe Tebiti bonema Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Misi Monsore maye mo kunim se izayame Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Isi Monsore maye mo kunim se izayame Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Misi Monsore maye mo kunim se nyamime Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Isi Monsore maye mo kunim se izayame Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Davidia wakungoriatio na momra mewe Tebiti bonema Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Davidia wakungoriatio na momra mewe Tebiti bonema Monsore maye mo kunim se ewansa banedo Monsore maye mo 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 Monsore maye mo
Hallelujah, hallelujah. Ade awurade ayi edoso. Ena nwumere Goliath bia wasore wo obusium. Waso abrabose no. Yes. Iza nyankopon din mu. Obebu ahwe. Ama yabose ama awurade. Yes. Ghana man yebedi nkonim awurade tiase. Sabre ebradu se asempakani Philip Mpiani ayabonum na ne se watuba. Ade osoro nyankopon asem ebeban
enti hyɛ no nso tena wo fidie no ho tena wo TV no ho ɛnsesa no koraa tena wo radio no ho ɛnsesa no koraa na yɛntie nyame asɛm ɛnwom to ne nsi ɛtie nyame asɛm wie a yɛbɛto honhom nnwom na yɛabɔ mpaeɛ na yɛafrɛ so nyankopɔn sɛ wɔmɛyɛ yɛ mu adwuma yɛda ase watoba awurade asomdwe nka ho ɛka ho so menua city same na wo ho yɛ kristo adom ɛne mo mpaabɔ nti me ho yɛ ɛnɛ nso awurade de yɛn aba kasa fidie so ɛnɛ nso asɛm bɛyi na awurade de ato akoma so sɛ ɛne ɔman yi ɛnkyɛ de kɔrɔ de nyame anim asɛm deɛ ɔde bi ato akoma so na yɛahyɛ asɛm bi ase yɛne bi a ɛnɛ na ɛbɛsi na yɛasa ahyehyɛ popɔ na yɛato aso de akɔ yɛnim yɛahyɛ aseɛ ɛkyerɛkyerɛ o nyamesom ɛfa pem na sɛ wopɛ sɛ wosum nyame a wɔdi nkyerɛkyerɛ n'akyi na wankɔyɛ mistake ankɔmane because ade bi a ɛwɔ wiase bi a ɛwɔ nhyehyɛeɛ a ɛbata ho a ɛma no ɛwie pɛpɛyɛ sɛ nhyehyɛeɛ ni deɛ nipa hyehyɛ wo mpa a ɛpaatwɛw ɛnwie pɛpɛyɛ ɛno nti nyame nso ɛbɔ biribiaa ɛna ɔhyehyɛ mmara ne ahyɛdeɛ ɛto ho nti sɛ nipa di so a na wabɛ nyame sɛ woani sunsu na wokwati a na wama ne ɛkwan nti yɛhu sɛ yɛabɛhyɛ atade fufuo no nti wopiti a na wahyɛ kɔkɔɔ na wahyɛ fufuo ɛwɔ sɛ wokyerɛ nsɛm mu na obi ahu sɛ ampa deɛ woyɛ no ɛnyame na ɛse because yɛwadeɛ bi hɔ a nnipa nyinaa ɛyɛ nti woyɛ bi a yɛana ɛntaa ɛnyɛ ayi saa ɛne ɛwɔ adeɛ bi a ɛsom baako pɛ na ayɛ dɛ ayi a ɛdam wɔ wiase nyinaa sɛ woankyerɛ mi ahu baabi afiri a ɛbɛyɛ dɛn na yɛagye wadi nti ɛnɛ yɛbaeɛ a yɛahyɛ fufuo no ɛnyɛ sɛ ɛyɛ yɛpɛ ɛne yɛde ayɛ dɛ ahyɛ fufuo ɛyɛ nyame na ayɛ dɛ ahyɛ nti yɛdi ka bɛkyerɛkyerɛ saa ntadeɛ mu nyinaa ɛwie ɛne yɛde fufuo no ayɛ dɛ aba ɛtina siti ɛkyerɛ bi sɛ fufuo no na yɛde kɔ asɔre memrenda yɛdi homeda ɛsom wɔbɔ adeɛ nti yɛkɔ akɔdi homeda no a atadeɛ wei na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ ebia na yɛka no na woni hɔ ɛne yɛhyɛ kodwan ne yɛahyɛ atadeɛ wei Acts chapter 44 verse number 16 Ezekiel chapter 44 sorry verse number 16 na afei yɛntoa yɛnsɛm so ɛpɛ sɛ biribiaa mu da hɔ ɛma wo because ebia na ɛnɛ ɛna awutiɛ ebire bi a ɛba biaa yɛhyɛ kɔkɔɔ ɛne yɛde aba ba ɛnɛ deɛ yɛahyɛ fufuo nti wɔ sɛ yɛkyerɛm deɛ nti a yɛahyɛ fufuo mu Bible nkasa kɔ Acts chapter 16 44 verse number 16 44:16 na yɛhu nti nyabotrɛ na ɛtie na hwɛ nsɛm na ɛba no Bible nkasa Pacho Ezekiel 44 verse number 16 kɔ wɔn a ɔbɛhyɛ no me kronkron bia na pacho wɔse nipa a yɛbɔ yɛ tiri mu a yɛbɛsom nyame a yɛbɛhyɛn ɔbaadeɛ kronkron bia hɔ yɛnkɔ na wɔn a ɔbɛbɛn me pono na ɛba sa ne yɛkɔso na ne yɛbɛn ne pono na na nkɔ ɔba bɛsom me ne yɛba bɛsom na na wɔayɛ me som adwuma na yɛba bɛyɛ ɔsom anwuma pa no a na sɛ wɔba mu a na sɛ yɛba mu a abɛyɛ wɔsom adwuma no a aponkɛseɛ no mu a yɛba bɛwura aponkɛseɛ no mu a wɔahyehyɛ nwera ntaadeɛ abɛsom ɔbaadeɛ a yɛhyehyɛ anwera ntaadeɛ kɔ na kuntuntam yɛma adeɛ tuntum bia ɛnka yɛ bra ho wɔsom mu fam ama abere a yɛbɛwuram abɛsom nyame ɛpon apanya kɛseɛ no mu ɛne efie no mu yɛbɛwura nyame hyia no mu a yɛma adeɛ tuntum bia yɛdɛ ɛnka nipadua no yɛhyehyɛ deɛ bɛn anwera ntaadeɛ nwera hyehyɛdeɛ mu bɔ wɔn nti ti anwera ntaadeɛ a yɛhyɛ no ebi ni ahyɛ a yɛde akyerɛw no afei yɛnkɔ yɛka subɔ no ɛbɛlɔkoe eti yɛsdande no mekyerɛ wo sɛ kristo abisa wɔn kɔhye bi ama wɔn yi n'ano eti yɛwie no yɛhwɛ sɛ kristo ɛtoa so ɛkɔ nsuom ɛkɔbɔ n'akyi nifoɔ no so anda wɔgya wɔn saa Mark chapter 10 verse number 45 na wɔbie John chapter 3 verse number 22 Bible nkasa kɔ Mark 10 verse number 35 verse number 35 kɔ nyankopɔn ahenni no mu di bia mepateo metoa so ɛne matwewa nkotasi a ɛlandeɛ no sɛde bɛtumi atoa so na wotimi na wonyaa wɔse nyankopɔn ɔsorokɔ heaven ɛmu diberɛ Bible nkasa kɔ Sebedio ma Yakubu ne Yohane nipa bi ba wo ma Sebedio ma Yakubu ne Yohane kɔ ɔbaa ne nkyɛn bɛsɛ no sɛ ɔbaa yɛ wagye Kristo nkyɛn bɛsɛ ne sɛ kyerɛkyerɛfoɔ wɔkyerɛkyerɛfoɔ yɛpɛ sɛ biribiara yɛbɛsɛ wo no yɛpɛ sɛ adeɛ bi a yɛbɛsɛ wɔ woyɛ ma yɛn wotumi mu yɛ ma yɛn ɛna wɔsee wɔn sɛ ade owura ne se wɔm ɛdeɛ na sɛ mpɛ sɛ meyɛ ma mo adeɛ na mogye wɔn pɛ sɛ na meyɛma wɔsee mo no sɛ ade wɔse ne sɛ deɛ yɛma yɛn ne sɛ adeɛ pɛ sɛ yɛma no sɛ ma yɛn mu baako ntera wo nifa sɛ buatan baako
kontra nipa na ba kontra obenku na ba kontra bonku e woni monyamu woni monyamu na yesu say won say ada Kristo say monim de mo bisa modim question mo bisa enti mo betumi say mo benum kruwa me no ma no ana betumi anum kruwa me no ma no na betumi say mo bema wode asuba wode bo me na abomo na mo ba pre ama asuba wode bo me wode abomo ana na wo say no say ana mo say no say ye betumi na yesu say won say ana yesu say am say kruwa me no ma no aye question Whatro adi ama say me pa me yakandifo me mam ho kwan ama John the Baptist adi mi consume akom na on sempata say me pa bompo e de oro ba de otumfo atro na watro mesesa na enye esa say me di majani matma kwotena ba bia me firi bae mesesa ni say pa me ka sa asusu a eti me makwai am yakobo masu me hia nso matwe me busa mo kwose se mo ba pan am suba wade bo na wade abom ana na mo sen an be de ye betim satan sofo bi ani ho mother hwede si ye John 3:22 na so bi John 3 Bible nkasa kwa John 3 verse number 22 verse number 22 ma onya kwa Yohane adanse die fofo me pacho Yohane no da so bo Yesu din edin ho adanse adanse wo fa Bible nkasa ye no makiri no wasetie we mu achi no Yesu na suafo no ba yi etina Yesu ahye ne dwumadi ase a obetwe akra ade ama nyame Nyankopon etu ahye ase no okoyidi a bipo bisukọ no no won tena ho adu on yes afọ no tena ho na obasu na bo si Kristo ekobo omosu pato tiasem yo osapu manya mistake asori ba manya mistake so ma jewe a mistake wa me se won ko heaven da because of Bible say etiaso boni hia no ka Yesu Kristo die enko sa ko nsom ekobo su sen ba akra na watwe won wa mo omosu a woni sofu bi a obo mosu eti Yesu Kristo na kasa eyini pabwa egu ho eti azum ekobo ni post ma pacho satam na kapo a senso aguma eyeye na swimming pool ho a eyeye na ya totan adi so aguma na eyeye ba Yesu Kristo ya bonasu ewo ensu otan obi a wanya bone da o ya bonasu ewo ensu otan ada Yesu Kristo so adi akra wo bo mosu ono so akogina ensu a etan adu wa dey wo bo mosu ba bo nkasa kwa na Yohane su bosu ewo eno na Yohane su ani abre abasu ano abasarum efrise na ensuosuo bi oho na oba ho ma obo won what asia na dipa ni nyina ba emu ede wa bo mosu na say yes Kristo ede wa bo Peter mosu wa bo Matthew mosu wa bo Philip mosu ade onkonkon ede awura mumu abura mu yasubon no mu ni onkonkon because master himself when yasubon no ni onkonkon ado ye mai ho kai a ya bo yasu a ye ho te ya onkonkon na ede abie a eye dwuma enti sanyanko bod adoma chede bi adomo ya de awo ba asie ba je se wo pre am yakobu osu ya bo wasu wie a na bani abie ni ya kyerɛkyerɛ woto asoport ni abraba aduma sesa wo ye honhom no yede adobe na se ya mo osu a oni hon konkono yes etima ba kyerɛw se ya bosu wie a ekwan efaso a ya bom paye ekonyam yanim misitiem a step by step enyampre ho etima gien wo kwa me ro kosuru mu a na mama ha biam ko a obo nse ebe hyehyɛ saa that said ye pretty a hyehyɛ de esisi pepepe ana kyerɛ sɛ obi na asoma wo ne ho sɛ ka metere ho a ka metuwa na metuwa ba nya saa na ye preach ase brecha e foundation e na betuo asa sɛ utu foundation na gu concrete na wuji a utu follow na ofere na wuji a watu adwue abadwuma ba ko na ababu kasa ne kokɔ na onyamfa Yohane aya afebra you know John chapter 3 yeah, John 3 verse number 1 my pacho John 3 so be kire nsem bi wa kyerɛ poni bi wa yera wa tia sɛrisio anso wa yera kababu nyan kokɔ Nikodemo etifiasem na press sabe ma Nikodemo na onipa bi ofisi wa so pani a ya mo sujima ho wo ya so pani ya mo sujima ho wo ya so ba ya mo sujima ho sa wo so fu so kwa bobo so a me pato atamu e nyame dia nyame ne ko bu aten wa dam na asem so na ko bu aten sa wo ko ti asem na wo ko ne nche ya enye e tiankasa me so po se o mu tie Bible se Bible nkasa ko na onipa bi ofiri Farisifo no mu wo wa ofiri Farisifo no ba and di Nikodemo na Bible si di Nikodemo na o ye Yudafo pani o ye Juda and wa church member bi asori pani ono na ba Yesu nkyɛn wa yera yes on fa obeyire wo mo adwaman o mi bia ba on tonsa won hwiwi wonya konkonsa wonya bone ne funsuo bia enso ba bo so wa de wa yera wo ko hyeana
Apacho wo question na ade ya yichem ahodie ntia Bible nka boni bia antono so Bible se wayera no pe nkwaje Bible nka sako ono no ba Yesu nchen anajo wo ba Yesu Kristo nchen anajo ana obese no se Rabbi yenim so ofri Nyankopon nchen na aba se ofri nyame nchen na aba se o kyerɛkyerɛfo na agye ba nti ana okɔ hanajo wanko ho wia se na asɔre nkyerɛkyerɛ ne Kristo nkyerɛkyerɛ nyɛpɛ ɔsaso pani ɛnɛ na ɛkɔ no wo ya asɔre pani o ba wo kɔpɛ ye betuna sɛn hwɛ gidi asɔre obi ba no wɔtete wiwia no ho na ba wo mmɔbɔ sɛ wo mmɔbɔ sɛ wo ba nyame hia wo sɔfo nti wo tete o se bibi da so a eku what na solution won't ya intasem bi eda what ya say de wo se wo ye bia wo ye enso wayra eti a kire Nyankopon ya toma me sraw brother wo chinchin wa pre ya wa babia e betima wo last stop yes aja babi kro bio me se Kodie a kire Nyankopon ya doma bra Kodie apagya kwa no so ba pa chao babia chana fo no ahyase a omo ye fom no babia abaya djuma fo no e won wo je wo di ma dia kwa na somebody ni so modu na kan ya no da wo yes me nia wa bo te se me a kan ya no da wo kakraka wa kire alo no fa ho ane bra fi wo si kwa mu a ti jansin na sapa nipa asonda ni si wa a kire Nyankopon ya doma na okwa etuta okwa na djuma di na hyase kwatando bianu na yapon ya timba kire se kire nyambe se sanse tumi ye ne dia wo pe no ye ba se wo gini di na piso betima bo awde a ani ye nhia ababa kasa kwa ono no ba Yesu nchen anajo wa pa Yesu Kristo nchen anajo ana obese no se Rabbi yenim so ofri Nyankopon nchen na aba so kyerɛkyerɛfo Nyankopon nchen na aba so kyerɛkyerɛfo obi tumi nya nsɛnkyerɛne a woyɛ yi ana friso sane ba asase so a enkobi enyankwa da bia abacho anya se tumi we ana friso apa sane ba asase so a ankotompo adi jabasi ye nyina kɔsɛ nipa yi Nyankopon man eye nipa mienu ana hyase apu nyame ana nipa mienu ɔmo asen ade nyina ne ye etu ɔse ye gya no ma ye bɔne ye ne ye de ye tu amka eti adom na be so ye so ani Kristo adom no Bible kasa kwa ɔse obi ntumi nya nsɛnkyerɛne na a ye woyɛ wo sa wo kasa amani gyina wo sha ebam me se ye nya nkan kɔ hɔ ye nya nkan kɔ hɔ wo na ka kyerɛ Peter se Peter ya nantia na dwumu nyina na se nya de ye nya hwe o chinchin foso akotie ni tire enso anya hwe na be ma ne to hwe ni din yes o sha Peter mo sa no wasere what go mo penam kakra o enam ru na de si wasa what Peter asaw ni go mu nko ba bi a ho wa chichiri bi a o nche ha na ho do go asaw ni wo ha ogu kwa no husi ogu ko asebe na aka nsa ya ko Lebanon hye so e wo poso ya nyanam ya ba Ghana hye so ya nyanam ye ba se ha do tugu wonum oye adwuma so nyene papa acho ye adwuma so ache obi adwuma fu dwuma poso o ba da ka se ha na nam wo ba bia na obi onim ba okọ ya wanya bi ba we did the short time we asitie atie otumpo asam a ogu asam ni se pa do te yan se Yakubu ha ni mu nyina mo ya de e bana ni ya buma nam bi a ye ntimi twetwe asam wa mo twetwe nam na asam nya de etete wa nwani we no kasa wa bra bo begina papa we kasa enkoso be odia papa we kasa ekwan be bie papa we kasa ya ahinie adwa ubenya ye de atena so papa we kasa ni pampa nya ko da master himself wa ya ko che wa suma che yes kosumpo nya mesa mo nya hwe me se kire Nyankopon ya doma brother wo jare ya judgment na wo kon yes don kro pepepe na bo ni kire Kodie apagya yes wo dia bra ye bo nya medin ani de be si kina ba wo gidia dia ani ye ntu anamon na se nya me tima sesa ye hye bre ade atade fufuo we ahye de a apatesi na woro wi na woro bibia aworo na wa hye atade kiren ne agina ha prigidia bibia nso nya me ye wate de what in Kodie bia e chani enhia Bible gaza wa me pa chane nto so ro obi ntumi nya nsɛnkyerɛne a woyɛ maza obi ntumi nsɛnkyerɛne a woyɛ Yesu Nyankopon ka no ho ade se Nyankopon ka no ana Yesu bua se ade Yesu bua se se kura no kura me se wo se kura me se wo se wa nya obi fofora papa chao de wo ka ni nyina ewom yes me saw yare ba wo nkɔ heaven na se wa nwo obi fofora na tadian muadi ba wo nkɔ heaven yes mama ska to bottom ba wo nkɔ heaven eti di America no ana tie ana ye wo chepa wo heaven yes maza ewi ase dwapade a ye be pe nyina ni chepa wo maza ade e wo chepa ani de ye ba ka enipa nte ase na de a hometene se enipa da wo bewu so ye ntwere mo mama so so obekɔ kyena obekɔ le ye ntwere ba mekɔ bi ye nka na kwa etu ase ka obofo awade be omnanti biem me pacho entra mo da bɔne bi de emen etu Onyankopɔ asɛm kasa kyerɛ wo me pacho wa edin wutie wo wu se de ye kasa nyina wodi ho fo na de na wo ye apacho brother ade na wo ye
wakoma pupu apache ba ye ya na wadwan sa Kodie aso na enka ne kro no so e ma bonsam na da you was Satan church you was Satan church me say obi okuta nchechere bone no wo hu che odi fotropo ko kasem ba kuto se pa etimi dan pa minutes adwen ko bone o jako pasam aye konkran e so ba so su nyame ye nyame se fa adwuma aba kasa kwa na se wanwo bi foforo a se ti o brother se wo pesa wo kwa nyame ncha ya ade se wo premier wo foforo kwa na se wanwo bi foforo a wanwo bi foforo otimi hunu Nyankopɔn ni otimi ko head man nya yie da na Nicodemus se no se Nicodemus e boas ne se abede na oni pa wanyine no abede na di pa wanyine betumi awo no ba pa cho ye betumi asa wo me obetumi akɔ ne na yom bi ma na na ya fum am ya ubie wa na na Yesu boas se no se Yesu boas ne se no kura me se wo se ya sam ni o anya kura ne kura me se wo se wan free nsuo no honhum sa obi satra ye fran ko nsuo ane honhum anwo obi a anko ba sa ni pona so a hye no Nyankopɔn ahini no mu ko heaven da Yesu stamp wa dey e so obi ne dey e pa cho asamwe obi ne dey se wan pre am ya fu anko nsuo anko bu osu ansa no asum nyame a wo se heaven no onko bi da do ti atemu adwa so no enti wo winti obe sana adwa na wo winti obe sana adwa na aba kasa kwa na de ofiri honam awo no pa cho e sase obi de honam ana ti nyame eti nyoka John chapter 1:12 a wase dodo a oje ne dindi en wo ma won tumi se wonye o se Nyankopɔma eti obi sachera no odi mransam ane ahyede a wode hom na ede awo no na obi sachera na so ampa ma na anya dwuma a odi hom na chi odi hom na chi eti o se ka John 3:22 na wase apisa esuosuo pie de ewo what I say so pia de eho esa wo gidi a ensuo bi a etena ye dware ya no ma ye bia esese ye boss de etene na besen papa ye be hia de kakra ho because of ube ko bia so tie no no twa tank na ensuo de etam swimming pool wo bi sia swimming pool a edu kwasia la amapo atimi kodware bua dwaman agum esu tene na da ne swimming pool ene de ni pa die ni bo so ba ni be magina wodi na nso ni yese ya na nso ni yese ya na eboa wo mo ohim kwa na nso na kwa ohim kwa na nso na kwa na wo sapo wadwia wa masa ni ma mini di watem because the emotion mama Kristo boapu the emotion kan mama create tete ma pa cho na sa nso kuro na wa kwa ginam na wo boni paso nso na amansa dwalemo eti nso ne ta ho what you say and the nipa na giadi wo bu ni sakura na utimi ngobusa eno ase ye dey bonus nti e ma na giadi me ma na giadi e na be ma ba kokora wa gisikadu a obewuo and odi bandage achichi ni kuro e na ekuro ni tu wo transit mi say ya so sare kuro ni say ya once na 8,500 e be je kwafa yes and odi a set transit mo si o eti ensuo ni so ta ho and oba na abu ni nsa and na ye de oba ni nsa buori nyina akonu ensuo ni omo nyina agina ensuo ni nti akodan lifting nti wo so be me bra ye ko bu osu kwa ne so komo dem nti ko ya ba wani mu ana gwa mam yensa obi nyina kofichire ya bo mo nsuo ni tawo de ne wanom no de ne wanom no ekuro da wo bi nan atensuo atemoja apro emo wom ya sad wa kotum ebos tasam yo etiye musa se nsuo tena wote ahabato wa ekọ anase gina ekọ anase gina na kire se ye bobo so wo nsutiri mu a ne nyina tene de ekọ bupum tena dipa ni kwa se obo ewopum no tena kopon ebos wopum opai mu e ma kwan de edem e do di dware wom eti epone ye de etaho enti wote nkran ya hweyie anu anko gina pum anko bani pasu ho se e boni nyina ede ehima beguo ni abi gina me kasa me bon ne twefiri kuma wo aso jidididididi wodu nkokọ no twam anyina mu no twam ansa no twam ba wasi apojimi o na boni na ba no hwo na opose babara sometime en wajima petesi na kokupum yes eti se abobo siwo ensuo a antirimu a boni ne satan ade tire ade nsuo ade apetepete so amanya ba nwanya ya sensuo kuruwa ma any pa best 500 ne da peto so ya tawo kuna da na sai oni bom say ya aja eni wo ba eni wo konkron amen wada wo de wa chekehwe na mpache se bodani mpo se peso e papa aje se edware no se bodani dam ko sade na se edware no a edam nya de enko se wo gidi a wo ho kwansa se adu ko ensu a etini babu nkasa ko me pacho ne to so no na de ofri wona ma wo no pache nti so anya ye na de honam kwa obati ase sa etu anso akwa so wa ira chapter 8 verse number 26
yɛhwɛ saa ma we nso wɔno so yɛasɔre panin wakɔ sɔre wayɛ dɛ wapɔn nso wayera ebi na ato siesie a no anyina wo anyi ho akyinyi na Bible say ɛne yɛka wo challenge a ɛnyɛ yie Kristo di ka de stamp pɔsi so sɛ obi a wobɛsa kyerɛ bia sɛ wampene ame amfo ankɔ nsuo ma ankɔ buo so a wokɔ heaven a ɛnyɛ yie Bible kasa kɔ asomafo nyuma show ma we nso apa sɔre wayera Bible kasa kɔ nyimo yɛ aduonu Bible sɛ kɔ Philippo ne Ethiopia ni ba pacho Philippo what you say one Ethiopia ani ya me frɛ Bible kasa na Awurade bɔfo kasa kyerɛ Philippo ba pacho wo Yakobon bɔfo a ɛkyi akra konkron wa bɔ Philippo pien ebi ni betran na kasa kyerɛ Philippo sɛ sɔre kwa na fofo nkwan ɛsɛ fi wɔsetie sɔre kwa na afo kwam ɛkwan ɛkɔ gasa kwan so no ɛyɛ srɛ so kwan ɛyɛ srɛ so kwan na ɔsɔre kɔɛ ana ɔsɔre kɔɛ na hwɛ wɔse na hwɛ Ethiopia ni bɛrima bi na a Ethiopia ni barima bi a ɔyɛ Ethiopia fo hema kan wɔyɛ Ethiopia hima kanati piani tumfo a ɔhɛ ne ma sika pacho otumfo kɛse a ɔhwɛ ɔhema sika so onie wɔnie na waba Jerusalem waba Jerusalem ntweka to Jerusalem abɛsɔre na so na wayera ehuo wɔda wɔyɛ ka bɔne bia nsusu no wɔmfa bɔne bia ɛnto no ho wɔfiri Antiokia aba Jerusalem abɛsɔre nyame a ɔkɔhie a wɔnom so ɔbɛkɔ heaven ɛnso no wayera ɛda bɛ ntia Bible kasa kɔ na ɔtenetɛ sɛ ne mo wɔsetie wɔtɔ kaa ɛne wɔbie Bible ɛne wɔhyɛ odipo Isaiah ahoma na ho no ka kyerɛ Philippo ana wɔn nkɔnkɔ ka kyerɛ Philippo sɛ Chiko ti ase ne wɔse kyikɔ saa kaa ne ho na Philippo de mirika na Bible se Philippo di ka kɔ ne kyɛn na ɔte sɛ ɔkenka na wɔte sɛ ampa wɔpa sɔre wɔgye nyame di wɔbia odipo Isaiah ahoma a ɔkenkan ɔte sɛ ɔkenka odi wɔte sɛ wɔkenka odipo Isaiah ahoma no wɔka sɛ wote de ɔkenka wote deɛ wokeka no ase anaa na ɔse ɛnti obi bɛka Bible nyina ɛnso ɔnte aseɛ da agya na meyɛte Bible ase ɛyɛ wo nkɔnkɔno yes sɛ nkɔnkɔ na mmea w'adwuma a wobɛka Bible ba wonte aseɛ da na ɛnyɛ asɛm a deɛ nka ɛtwi na wokenkan twi ne sɛ me se akyinyeɛ bɛ ne wom ɛborɔfo na akenkan borɔfo sɛ me se akyinyeɛ bɛbom ba nnipa pa window ato bɔne ho adwane akɔdi bɔne nti wɔfa window no mu ba sɛ asɛm ne krefo no na wɔtumi nya biara deɛ wɔnyɛ o ɛnam nsuom asubɔ nti ɛde nya virgin wɔte aseɛ da deɛ meka kyerɛ sɛ deɛ ɔtumi sa bɔnku nsuo yi wɔyɛ virgin nifa no deɛ ɛdeɛ menim saa nifa no paa deɛ menim ɔn deɛ m sɛ ɔdabdabdɛ bɔn deɛ sɛ ne kɔ deɛ ɛbaako pɛ ɔno nso te saa wɔn nso yɛ virgin ɛne wekyerɛ sɛ mɛkɔ heaven saa ɔba deɛ nkaɛ daa ɔn sɛ atadefu no fata me paa ɛkyerɛ sɛ heaven fata me wohyɛ atadefu no mfata heaven fata woanyina yie wonkɔ bi wote ase a yɛnam nsuo mu asubɔ ɛne tete saa bɔfura wei wa wodeɛ kyɛke hwɛ nimonyam akuta wɔm na kyɛke sɛ ɔmo mfa wɔbaada na kyɛke apan bi a ogu maa so wode kyɛke apan dankɔ bi a ogu maa so wode aseɛ na hwɛ nkofu a tete me nkyɛn a wɔmo twa nyame ɛkɔfom sɛ da bi bɛduru a nyame bɛgyina ne tumi so apɔne ɔmo mfe mpadeɛ ayɛ dɛ abɛhyɛ wo sɛ mepadeɛ ne maayɛ a sɛ ɔmo tete hɔ a ba wo te asɔre dɛm ɛka wɔ a na wafa telefon na wafrɛ hyɛn ɛma timi bɛkrake kristo ne ɛma krake ho ɔba deɛ nkaɛ daa ba sɛ nsuoma subɔ no bɔ wa wobɛnya wo nkɔnkɔrɔ no na wobɔne te sɛ deɛ koa na wo nsa nkae nkɔbu da ɛsiane sɛ tumi bi na ɛbɛdɛ ɛbɛkɔ nturowoɔ sane sɛ ɛberɛ bi atwam adwamambɔ ɛyɛ tumi korɔno ɛyɛ tumi ɛnsaweɛ ɛyɛ tumi yi ɛyɛ tumi ɛnti asobɔ no bɔ a na berɛ tumi nyina ase na ntomada ni mu adɔw na wo nkɔnkɔ no wayɛ dɛ abɛtena ababakasa kɔ ɛna Philippo ka sɛ wote deɛ wokenka ase anaa ɛne ɔse ɛbɛdɛ ne bɛtumi akyerɛ ate sɛ obi kyerɛ me ada wɔserɛ Philippo sɛ mɛpaakyɛw Philippo furo bɛtena me nkyɛn ade wɔkyerɛ no Bible mu nsɛm ɔnoa bi a wɔkenkan ɔkɔkyerɛ no aseɛ baabi ɔkenkan ɛnuyɛ kɔ wɔde Kristo kɔ sɛ dwante ɔkoku no na sɛ wɔdwan ma obi kɔ ma yɛnka kotɔ wɔdwan ɛsɛ ɔbɛku na Bible nkasa wɔse wɔdwan no yɛnya kotɔ no yɛbɛku ne nɛ wɔtumi mmiera no kɔ wɔse tie Kristo ahobrɛsɛ ogu ne nkyɛnkyea na wɔse Kristo abusua no bɛtumi akyerɛ ɛfisɛ Kristo ba ɛbɛhunu ama no ɛyine nkwa mfiri asase so ada ɔpia ne ɛbua so Philippo sɛ mesrɛ wo ayɛ wɔn wasɛm na odiifoɔ wokan ayɛ wo anaa anasɛ obi ho asɛm ada Philippo bie na no ada ɔfiri twerɛsɛm ɛka kyerɛ no sɛ ɛyɛ owura Yesu Kristo Mesaia ɛho asɛmpa no yɛnkɔbɔ bɔ sɛ ana Philippo apene a wɔɛkɔbɔ no su ɛso apa asɔre a wayera Ethiopia ni nso ayɛ dɛ wayera
Nicodemus nso ayɛ dɛ wayera ɛnso ɔmo nyinaa te asɔre fie ebi na ato no menya bɔnum na da bɛka sɛ gu bɔ no ɛna abɛhu sɛ yes because asɛre wei yɛsom Nyankopɔn honhom no yɛbɛ anukurem da bia meka kyerɛ sɛ biribia so abie ɛwɔ Nyame anim ɛnti ɔso obi bɔne yɛ dɛ ɛdi n'anim na ɛde ne kɔ nkwam obi deɛ ɛdɛ ɛdi n'akyi nti obi yɛ gyidini na wɔyɛ ne yɛ bi a ɛnyɛ ɛwɔ bɔn no so a ɛntaakye didi ne koraa wɔno ababɔ no wɔyɛ dɛ ɔbɔ ne bɔne yɛ dɛ ɛdi n'akyi ɛde ne kɔ owuom nti yɛhyiam sɛ a odiyifoɔ kora ɛhu na wɔbu wɔn so a ɛdi n'anim nti bɔne no nya mmaeɛ no na gye sɛm no yɛ dɛ ɛba sɛ ɔyɛ abaamu a wahwɛ no so yie ohun wɔ baada ba akɔndɔ bi ahyase yɛ dɛ ɛwurawura no mu sɛ bɛtumi a mohwera mo ngwarema no na hom no ayɛ dɛ akasa nti asi yɛnya sɛ pa aboro sɛ ebi atere mas yɛnto saa na mo no sɛ pa nipa ko kyerɛ te because ɛyɛ kɔnɔ aduru baabi a anyini ɛsɛ sɛ epie ekonya ne ɔpɛ sɛ wampa ma na ɔde force bɛɛ dɛ ɛbɛpie ba nyamesom panti ni aware wɔ pa wɔno so yɛ dɛ ɛne mo sɛ munya ɔba bɛgye ho bɛma bɛgye ɔba bɛgye mokɔ ana iskom to kom no mayɛ dɛ moayɛ gakam dinya amen na ne muhyia kɔ amma mbɔde akrahia ɛne deɛ sɛ wɔ moam hɔ kristo nka yɛ daa na obi te asɔre fie 12 years na wanyem akora 12 years o na wanyem wanyem yɛ so a na wɔsɛ kɔ asɔre fie asa akɔda nyame ase na wɔsɔpoɔ ɛsɛ bɔ mpa ama saa akora no kyɛkyerɛ bɛ na kɔ so wɔde amesi bɛtie si bɔ ne kam aba mo kasa kɔ na ɔnam kwa so korɔ no ɛbɔ ɔnam kwa so kɔ no okoduru asuo bi so ade kɔdu nsuo bi so na opieni ne ka mapakyɛw na wakyerɛkyerɛ mmara mu sɛ ɛsɛ sɛ yɛde ne kɔ nsuom ɛkɔbɔ no so ɛde kɔduru kwa bi so a nsuo bi tene hɔ ɛde opieni ne ka sɛ wɔse kyɛ nsuo nie ɛde nsuo nie ɛde adeɛ bɛɛ paa ɛde si masubɔ ho kwan na kyerɛ sɛ wawie pɛpɛ yi o aka nsuo mu asubɔ no na wawote bɔ no ma ho saa nyɛ asubɔ ọba adiẹ nka yẹ daa baabu nkasa kọ. na Filipo se. ana Filipo se. sọ wọ́n akoma nyinaa. sọ wọ́n akoma nyinaa. agye di a. ɛwɔ ho kwan saa. ana obu asɛ. ntumi di sɛ Yesu Kristo ni Nyankopɔn ma. na ɔsɛ matiase. ana ɔhyɛ ntu kasima pa Yesu ɛne magye nkwa megye sɛ ɔne Nyankopɔn ba na nsi o sɛ de obi pirikyi yi a fansa to okoko so baabi a obi akadi machi owi aswa pa Yesu masa yɛsa na wɔkyerɛ adwuma no wabɔ ho nim adwuma ɛbaabi pa tasam ye wadi akoma na gye awie no maka ne ya ɛsɛ sɛ wɔyɛ a ne bɔne ne bɛɛ dɛ ɛbɛ hohoro na ne ho ayɛ dɛ ate etu pam ka bɔne nda so taa sa sɛ nyɛ dɛ ɛhohoro wɔse mitimi sɛ ba kasa kɔ na ɔsɛma atiase na ɔsɛma ka ne gyina na wɔmba nu sɛ ɔbɔ pie no die ne die kɔ nsuom hɔ Filipo ne opie wɔse Filipo ane opie na ɔbɔ na su ane ɔbɔ opiani ni asu yes me na Filipo ɛbɔ opiani na wakɔsɔre ba wayera no wɔbɔ na su ba nkasa kɔ na ofiri nsuo no mu ba no na bɔ bɛ sɛ wɔbɔ na su yɛ a ofiri nsuo no ba Awurade honhom hwi ana Nyankopɔn honhom ahyi Filipo na opiani na ahu ne ana opiani ahu ne biam na ɔde ani gye kɔ ana opiani di ani gye yɛ dɛ ɛkɔ no kwa sansa ne nsa yɛ dɛ aka bohyɛn etia hwɛ Paul amantem Acts chapter 9 verse number 12 Paul amantem Acts chapter 16 verse number 28 the Paul so bɛyɛ apostle wɔkye akra no wɔkɔ subɔ ana wankɔ subɔ Paul bɛgye Yesu adi yɛbɔ no su ane amuna su baba nkasa kɔ Acts 9 verse number 12 kɔ na ohunu ɔbarima bi a ɔde Anania na pakyɛw wɔse ɔbarima bi ohunu a wɔfɛ no sɛ Ananias anisoade hunu mu sɛ ɔba ne nkyɛn awɔ anisoade hunu mu sɛ ɛberɛ a Paul ahare nyame adi ga bɔ no sum dɔbo salansa yes hwɛ wogɔ bɛpɔnkyɛw ama asɛm yɛnu atutu wode gyina hɔ Onyankopɔn no yɛ kasɛm yɛ wotie yɛ no asa kɔ so wi sɛ tie nie deɛ wɔbɛyɛ wo no wi no wɔbɔ wano twere sɛ afra wi no wahu sɛ yes sɛ obi na bɔɔ wɔ yes ahye wi 32 years wode hɔhoa ho meka sɛ Sofia ma mpanimu bi a metum sɛ wɔnya wi wɔ sɛ kyɛkyɛle kɔmmɔ to asɛp mahye wi nkwa 75 years ɛnɛ nkwa na soma no nkwa nketewa na soma no 12 years 10 years ɛna soma no ɛlimonyam na wɔhe ɛlimonyam na wɔhe na aka sɛ nipa nya bɔne ɛma yɛ papa na bɔne pɔtɔ bɔne mu ntentan anɔpa awia nummerɛ na bibia nyɛ yɛ sɛ ɛdu wɔsom da yɛ sɛ de kɔhuri twadi ampɔbo bramɛ mfa nkwansene ne kwan so yɛmfa atade fufuo bi nyɛ dɛ ɛnhyɛw na sɛ wodi ne ni a ɔhɛbe na atadeɛ na ɛdɛ ɛhyɛw no baba gasa kɔ na ɔhunu sɛ ɔde ne nsa to ne so sɛ ɔhunu adeɛ wɔse tie ɛti bi a wɔkɔ no onyame bɔ na soma ani fira no Ananias nyame soma no sɛ ɔmfa ne nsa nkɔto Paul sɛ ɔhu adeɛ kɔ
na Anania bua say Anania bua say Ewurade Matthew bere me hu asem Mate sa Paul hu asem nipa bebre anum say wo se Filipa be anum say o de bone pi aye wo ho wo de bone pi atia wo tefo ka awo Jerusalem na hayi so wonye tumi afra sofo wa say nya tumi afra sofo mpanimfo asem won kire wona obo odi nyina say edipa bia ebo Yesu ndi bia ye nkyene ya sofo nsa na hyase tina wa hwe ya enam sofo so be ko bonsam jim be ko wa say sofo mpanimfo ana akwaje tumi awa bem say obi a obo Yesu ndi bia won kire won kuno Yesu bia bo ana Paul jubadi a audio awata go bona suba ban kasa ko ana Ewurade ka kire ne say Ewurade ka kire ne say wo se kwara we ni de mai na obeso bia kwa na kasa kwara na sa wo wura no me dini baby bi me ba be sesa ne hyebre na ma yi ne din adina ko wiase akwa kama sama kyera mana manko ni ahemfo ni Israel man ani Israel mu nyina na me kye na mane na me kyerɛ ne din ti amanoa pii ɛsɛ Paul hu ko na Anania koko hyɛ ana Ananias etu shum nyame no how bi da so a ɛma no problem kɛse sa wo me ko ni pa bi bag ye nyame adwuma ndo pa ewia numre ba nyame kali wa how bi ye de ade to mo so nsa wa mo mpa ye a bɔne a wudi ye nyina betuma betra wahwe bɔne bia wudi ye bia ɔhɔ aba be so wahwe na sɛ mpa bomu nyane a betun wahwe fom etu ansa Paul bɔne a wodi ye no wo Nyankopɔn se ɔba betua no seka awa dwuma ɔde hya no nsa ba bɔnka sakwa na ɔde ne nsa kogu ne seka awa ɔde nsa kogu ne seka sɛ ɔnia so Awurade Yesu Kristo wadi wa sɛ kwaya wo konum wasoma me sɛ eti onyame asɛm we emie wani wanyama sem emia komanu nyama sem emia adwen wanyampa ne nsa dia ban sem anto so wama wo nyira obra wa wuda wama wunya sempa no so mpaso wama wunya dua be ya konkran wo so kasa asase Jesu a wanya bia de akogina etu ase Paul onyi Kristo ne no ya yira o bankwa gena de aben etu nyame be sesa ne hyebre afiri sa ba bi onam abedi Kristo ti ba bo se ko o se hunade wo se Paul hunade na on konkron shama na antamara wo se ade bia ate se abo adwembone a wona ni suo no wo de ko po gene twismani gu fam ko na amunu ha na ne ti huade na osore ma obo ani osore ye ama Ananias adiri konsom ko bonus let's the Paul so ade wa chesubo wa be de be apostle woni so nyakra Acts chapter 16 verse number 28 Acts chapter 19 verse number 1 ababa gasa me pa 16 verse number 28 na Paul de ka se tia mu se eti Paul anso be hu amani bebre no yache woni Ananias etu ofiase na emrepam ye ba hyese wa no ne ababam na bibi da so a won se enya nyame den so betima yibisa o hen yache Paul ane Silas etu ofiase na Bible se anadwe da suo mu no wo mu gina to nwom ebompae ama sankyene ye den esin baba nkasa ko na Paul ede ne ka se tia mu se tia ma Paul ade ndi ko na di Paul pese o twani tie de efiso ko Paul mu nyina ye de adwane ana o mo dwane so a e kon pa so mu dwane so oni amfidem enti ade achi a ye bekuno enti o ye na adwe se o kuno ho menim dia ona mu sesi a enhwe ye wo kama no aduro brother ade bia onyame ntimi nye sister be ma bi na agya wo wa wo mba na wadwane ko na wuwu a hwan na behwe nkora no de me sanse nyame fa ne sedia be senkan na se sankora no nyina fo mba sum nyame sanse nkora no nya nipa dwapade e oba ade ne be adwapade no ade ba ko obeye na me fa no bete ani asubo etum ya bɔ mo fa no ye bo nsu asuka ho a nyame na be de e behwe mo na enka wano aduro hwe nkora na tete wo no e ka bi da waso a enkum ho na se wuwu a jeli a wasase ase no enya wudam ho a enkaye ti dia wona mu bia ade ahia woni wo je ene wadwen sachara babu nkasa ba na Paul de ne kase tia mu se ma Paul ade ne kase tia mu se enye ho bone aja ho bone bia ye nyina ye wo ha obi san kan ya de mi ka ba obi san kan ya de mi ka ba ode ho be hwe Paul ne Silas anim po aba hwe Paul ne Silas anim na ode won free adi na ebra omo bi anu free adi anu ene o ka se anu ka kire o se ampa ne ampa awuranom menya de na wageme menya dan anu wageme na wo se no se wo hu so amukuta ahodi bia kandi pa ho a obi ntimi nyimfu amu nsada nipa ntimi nku amu da etu abusase awura no menya dan anu wageme nkwakọ ena wo se no se di Awurade Yesu di wo se di edika onso asa aka di Awurade Yesu di na obaje no fie da sa wo giri di a obaje no fie fu nkwa ko na o ka Awurade asem kyerɛ wo ne no asia etunufo Awurade asem ene wona wo ne fie nyina ade di pa wo ne fie nyina na fa wona na dwodon no na dwodda suom ofoma na dwodda suom ene wo horo wo maa no ade wo bo mu nyina no ko na ọma ọbọ ọne ne fiefuo nyina su ana ọbọ wọne fiefuo nyina ọmụ ha ọmpọ so jimedi obedi e Acts chapter 19 ma onya 19 as church outside fool ọmụ nyina ayira
aso me bibio to kola sin tua tag eye nyame adwuma basa bia enko so ba magra ba nkasa kwa Acts 19 verse number 1 na ebasa bra Apollo wo Korinto ebasa Apollo ewo Korinto no Paul achimi amanti so asase na kodu apiso na obetu osiafo ado obetu osiafo na okachire wonse ado okachire wonse mujidi ye no munya honkonkon na okachire ne se ado okachire wonse yente pempose honkonkon ba bi ta sa honkonkon ha enka wo madwaman enka wo nwensa ka wo nye basada ka benante pepe ye ani konkurum ba honkonkon nyama wo so no onso ababo nyina ye hada ba bo se ko na okachire wonse ado okachire wonse edi mu no obo mo so ade na mo manya honkonkon dia edibe mu no obo mo so hye ana o se Yohane esubo mu Yohane ani ebo na so hye mu na Paul say ana Paul che na subo Yohane bo so hye onye di odi na chire eba oni Yesu Kristo odi na chiban eni yakọ na oti ye no na ebra so ne te o ma obo onyina obo nyina eye sutie e che Awurade Yesu ama obo bobo ma no etu cars be se bus 20 e salad min so ko meka se be se ni patra ta na Peter Bones be se wo moa amo rodu omu nyina ede enya abotre bonsole me nyina asu e wo Awurade Yesu Kristo tim what you say edin be no bo hye Awurade Yesu Kristo ese din bi wo ho na Bible nsem go twa so tiawa what you say obo mo hye Awurade Yesu Kristo din oni mo de Awurade Yesu na fe edin be bi no saka say ibi to aso ho no what you say ai nipa nti we yase no Kristo nka da amen and obo mo nyina asu expulched verse 18 Bible nka sakwa verse number 8 kwa 19 kwa wɔhyɛ do nsifo nwoma mapacho adinsipo bi so gidi tasamio na po mu gidi ye no wɔbɛhye ɔmo nneɛma amode Yesu ma asɛre kɔ Bible nkasa wɔn a wɔgye adie no wɔse tie nipa agye adie no mu pii ba bɛka wɔn bɔne nipa pii aba bɛka wɔn bɔne ɛne wɔn kokɔ mu nsɛm ɛne wɔn kokɔ mu nsɛm na wɔn a wɔyɛ asumaneɛ no na enipa a ɛyɛ secret verse bi mu etie bebree de wɔn nwoma bae wɔn mu gyina ɛkɔfa asa nneɛma no ba ɛbɛhye no nipa nyinaa na anim wɔbu ne boɔ ano hunu sɛ ebi kɔfa gold esi bosom so sɛ esi enwetamina apipi no wɔsɔfo ɛne na musumpia so kɔpɛtoa yes mu aka nyame ni mu adeɛ na asi no ebi wɔ hɔ saa o gold pa ɛde down ba nyame kyerɛ wɔn sɛ emfiri nyame ɛyɛ poison nti wɔn ntwa gyanya ntum ɛma obi akɔfa ne bosom ɛne gold ɛne sika wɔn nyinaa ɛde ban ɛma wɔn twa gyanya ɛdɛ atum na wɔdifoɔ ɛna musumpia so kɔpɛtoa sɛ 3 yen 20 yen na medifo amasa ɛna busumpia so kɔpɛ toa wo basa sɛ wɔnhwɛ yi a adi bɛyɛ wo adɛn na Paul ofiri nyame ɛberɛ ne saka saa gold no ɔso ɔmo nhyɛ no na wo nso deɛ wokɔtu bosom mpo no wakɔhye gold na wokɔpɛ no ɛsi bosom so neɛ nkɔfa ma wo sista sesa bɔda sesa kameɛ nkɔma wie kɔ na wɔn a wɔgye adie no wɔse tie nipa agye adie no mu pii ba bɛka wɔn bɔne nipa pii ɛba bɛka wɔn bɔne ɛne wɔn kokoa mu nsɛm ɛne wɔn kokoa mu nsɛm na wɔn a na wɔyɛ asumaneɛ no na nipa na yɛ asumansɛm no bebree de wɔn nwoma ba bɛhyɛ no ɔmo bebree ɛde ɔmo dwapade a ɛboa ɔmo a ɛyɛ bonsam deɛ bɛhyɛ no ɛbɛhyɛ no nipa nyinaa ɛbɛhyɛ nipa nyinaa ni na wɔbu ne boa no hunu sɛ bu ne boa no hunu sɛ esi nwetɛbena ɔpe aduonum esi nwetɛbena ɔpe aduonum sɛdeɛ Awurade asɛm nam ahoɔden so nyinaa no 50 billion US dollars ɛso ɔmo hyɛ no because of deɛ bɛ encourage nti tene nyame ayadom yɛde nsuo ma subɔ nsɛm kakra wɔba adeɛ deɛ ma me no yɛde wobɛsi ha ɛfi na sikiri deɛ yɛbɛwura egyim gidigidi baa gidigidi baa fi next week yɛbɛwura egyim baa yɛbɛka bɔne papapapapa bɔne kanti ne yɛsia o na yɛmu ahu nyamesom papa na wogyidi wie a na bɛdi akyi a ɔhu sɛ ɛnyɛ mistake introduction yɛ broni bɛka sɛ introduction ntina yɛde adwumadie nyinaa bɛdɛ ɛbɛsi ɛwɔ ha Mr. Ɔsɛ makonta mekyia wa mankyia koraa nka menkɔ da mekyia wo papapapapapapa nyame nka wo baabi a wowɔ biaa wɔma naadom nyɛ dɛ ɛnyɛ kɛse ɛyɛ sɛ yɛhia wo memfa m'ani nyɛ dɛ ɛhu filifili wɔmɔden a na mfa m'ani nyɛ dɛ ɛhu wakonta papa bi menam si hɔ no wakonta papa meta wɔkyi sɛ bɔwura si aboba no ɔbadeɛ nka yɛ daa onyame nhyira wo nyinaa ne tumi mmra mo so daa amen yɛda ɔsɛmpakani Philip mpiani ase ɛwɔ nyamesɛm a ɔde aba ama yɛakyerɛ sɛ deɛ okistoni biara sɛ wonya nsuo mu asubɔ no te sɛ deɛ wopɛ sɛ wokɔ Canada anaa wokɔ USA na
okita passport na uni visa be na ko Canada so unya visa inso mo subo no te se de ese unya visa ansa na otimi akonya nkopon nche ti okita passport bibia e kama na ye mfa visa ne mu se kodi 1 month na 1 year e wo Canada wo boa passport ni kita okwa ebo mu ko American embassy na ko Canadian embassy ya de visa ni bo ma se pom se ko Canada dia na je se wonsaka enti adawroma oye kristoni na wo suma wurade na ye mo wo sua oya ye mistake enyanka echi ti onyankopon e dia hye asofo nsa obagidi mu a asofo ne bossu na kwan wo ho se de wa kyerɛkyerɛ wo no e de ko nsuom Yohane subo no na waka wo boni wo nsuom ne abɔ su ne asra wo ngoma wo nkunkun betena wo mu na ensanom adwaman konkonsan atwom na ni nyina tu o safe wa ya body afuforo afi hu nsa na bon se wa tuba wa ya body afuforo obi a otimi buru akobu obi adwae ene wanka na mpese o kan wanka obi a opie na nani so da ho na wakwakọ buru a free baby etonsa ne balo obi adwae a edware ho na nipa da sani nsanu nti otimi ebu adwae na gufom asem we dey mo we say da bia meka adwae na mi say na ye ntoma na aye enye blog enchanse wa hwe obuogu odofo onso nka achi ma hwehwe urade wate wunti ene dey asempai aba hwehwe urade nka achi ma adawro ma se wo betie na wo bedi so a ebedu baby na urade be siesie sika wo de tonsa no be kaka na wo prot be hu anu osidan na otim na wabobra na fe wo anka yemfa anya hwe ne na wo huhu bia beda ofie urade na eye timisrew enka na wabra bo musa kachi fa homa urade na urade be siesie wo ayo pe ye amoti enkan eye True Faith Church International Kodie branch na ye ba mo nchen enje bia wonso bebam agentofo no beba na se yemfa kos mumra agentofo no mra agentofo no mra moba mama ya nyumba ko mienu bi na fi ene ye be fa frefo ndolo pa 8:15 pepepe na mo de nyum na si na fi ya focus 15 minutes na fi omo se ya no mo ta mo ni so ene so agentofo no se omo bie kwan atum e bia na pese obi sa dwum bia ti na ye ma o mere no ti we omo bosso ba ko wom na fi mama ma trans na omo gina hwa ye fa course na obi wa fra gidi nyum bia ya wode no fi agentofo ya tu e de amount anyumu a ye de se hunhu dwuma ase ne se onyami jabra oje bro ye ka se oja gidi nyum a ya tu ni nyina no e wo Bible ti ye ka se oja onyankopon ene ye oja nti se wo kenka Bible na ko hu oja bia oja ye se onyankopon ti ye ka oja onyankopon na ye frɛ no se wo me ye mu adwuma adwuntofo mama ye dwom na ho nkonkrom ye mu adwuma oje bro oje ye mro nyame bro oje bro oje bije ya bro oje la frawa ya bro wona usiamune asiamune mu ya oje asiamune ya bro ejati asiana mo be feli e kwa ya na nonu ajoji amule fiara dio wajas ma mo samizri mo josi amru yamiye esi awudi mo ya jo ya bro ma kwa hoja me josi amule
now, no, just Yamuru Yamia. Let you dinner, yo. It's Angelia Yamia. Jesus Christ in a wusori omu PC or do a woe near someone soon kunim. Sabre unkungro if you have ma. And you might this one say, Wabo
Say already na munkum aoba eni wa nyina behunu otiboni mu a sesa na wa na wo bere no awurade beba ama wusu ada na osere ye wanka amen wanka me wo amen mo sabrei unso ubetimi abam frɛ ewo 0599 232353 0599 232353 Bacho o mo bia de bebo wo abaso bonsem bi wo bibia apese wo ka kire yen na bomodin na fabla wo nwum bia apese obisa ene de emre na kan do so kakra bisa na yentoma hello Yeah, if I try from of a bank, a free assuring quanta. Of a bank as a free assuring quanta. What are my 18? The new one is a mobile Emma man. I saw the over concentration and the over and so have no dear la. Oh, yeah, I didn't form when you're ready. Obisa Monto la Emano, when you're ready. Yeah, that's it. You ever told me what you're saying? Sorry. Maybe I don't so bet me about 0599 232353.
Bacho woni ni baby akasa free. Bacho sundio. Amen. Bacho Samuel yeti. Ebo ho sasa yeti o. Me pacho me tia. Me fo mo studio ho no nyina. Me fo Samuel so tia mo nyina. Amen. Mo djuma dia mo dia nyam ko so. Amen. Mo bia yekudu ho. Amen. Me pacho me tia me yere Rebecca Asan. Yo. Ene sof mame. Ni yere wa habi. Aha, yo. Me pacho eni mo nkete mo mame ye. Me pacho me freno me ap. Ura finyo no yo yate. Me pacho ani. Kono obi zumire bia. Ya da se. Wait me after 0599232353. Onso beti me abaso. Hello, me pacho ni baby akase free. Hello. Me pacho ya te unkan o ni baby akase free. Abutanfo asungie. Amen. Nko ti say. Ewurade adom na wonso e. Yo, kute mo kan no. Maya de pa. Na asubo no de. Yesu no ankasa de wa mosu bi na yesu afo na ebo. Ai. Yo fe yo hone pati na ya. Emu mi ni no a. Oke musa. This asungie kan da. Amen. Ya da se. Anyira so mekire mo. Ani ko jana wo adisem. Kidun konche mu bi mi ensa o kan anyira no ko jana wo asem. Yo. Adisem wa ti mi ensa so. Enan ni num o kan. Etinsia ejemu nkon ko ti duba ko o kan. Etinso ejemu nkon so o kan. O kan. Iso obiemu da. Amen. Ayeme osabani. Ya da se papa, ya te onka pa. Ya da se Apostle Daniel Mensa Sabani. Ya da se onumai na ososo wo fie na ohwe dwumadi. Ya chia ofen so kokotifo nyina. Osofo Abraham Chei ososo ya chia o. Ya chia. Papa ya da se nyaminshira o. Ene no checking so far. Ya da se. Ya da se obekona foforo so aba 0599232353. Adam. Hello, Adam. Papa, good evening. Good evening. Yo, and then once I'm no more man with the Abre, many Japa, didn't you more dear? What's here? Now, what I'm looking most changes about. That's right. Anyway, I mean, Shram, what's now, Cowboy Grandma Crana, Yamsho, Kai. Yeah, come on. Now, Papa, anyway, I am the pa. International, they are down my banner. They are 2 months. And then you might be cut on a lie. Yambo make trap to Yambo next week or my young Quania bar. You better why? Amen. I'm call Ama Fufroso Abba. Pajozu bet me Ababy 0599232353. Hello, didn't baby our casa free. Ayo, make a sassy Conum Quapra. Chronom Quapra. Quapra. You from my navy. It's you, Papa. Papa, you're not sure. I really love your program. But I don't know the time I am not tired. I'm sure but I really love this song. Your friend, Asida. Asida, you would also pie Moody. You was a dum be think out to me, Ultimate Kodia. Yasida, Asida, near ye, near the Kamawaya. Aha, you. Yeah, I see them pony. I really love it. Nam person, no best from Swa. But your person near Besoma Black Kodie. Kodie and Pasha side because I really love your songs, everything about you. Kodie, who drew Macoman. Kodie, who do Messon. Kodie, who do more Johnson, one catch a mate in this with Siwa. Na also baby, I give you for an year, sorry. Ofa kwano so and ye just a stone through na wo duro nye kwan wa nti okay all about say you ra kwan da ben na mo worship for what empabo ebena da bia
every Tuesday ochena mpabo kese o yira nso a memfa number we ma 0244 69 Mate Joe, give me the tablet. Let me pull it from you. 0244 690048 0244 690048 0244 690048 0048. All right. Now, also, waba besra. You better wanim pa. You better wanim. If I join so with me, abaso 0599232353. Hello, Dini baby, I will say free. Good evening. Original scientific me. Original scientific. And no. I for connect the whole way. Baby. North, south, east, and west. Baby. And I have your for the Subon. Okay, so it's my party. Okay, your boss. Then Kodemos, the other kind, Kodemos, no, you when you need no say, a solid penny, and so, now will be a mother, when you need the bad day. Any abomus. No, the one free human intimation and coupon in you, Papa. And me shop, let's and you are mammy. One day. Make sure to Yambo next week. And Neddy, one day, will be so. You can be signed here, cracked hall, especially room 3. Room 3. And I thought for chat to all. If you are going to form a Tugumo at your mind 0599232353. Hello. Sammy Masami Chato. Yet you. Hello. Well, I need your sample of your man for you chat to 0599232353. 0599232353. Hello. Good evening, baby. I can say free. Amen. Pacho, it's a free and you should come. Okay. Pacho, Miguel, yes, so you can maybe I give Papa. A bompayama. Already didn't. Already be pejao every yari empano so what? If you say yes, so I can say the man tampiamuni and yarsa. And Tianidia, would the adjust and pay dear Tiamino. And Ru, now what you're sending, now Freddy Adansi say, already a pejao of yari empano, so we give you a amen. Amen. Let us see. Offer for Catwalkra 0599 232353. Yes, hello. Low TV no radio no kura. Hello, also. Hello. It's you. I just you free radio no. Asroma son kwanta it's you. Baby, my son need you one that now say you and you more outside say Amba. Afana missing you. Oh. I mean, or them, it's you almost almost yet. They said you too, you know. I see. Now, there be now, Mrs. You plus our mind. I was our mind, but so come actually. Your thing I will call them. I'll make a say with Yard. What is it? My pal, you know, a shaman. Let me some for boy, Jama will be correct. Amba. Or your popular member of the Arkan class, said it. Or now, you know, that you will have. Let us see. You have any phone call to you, and you're not black. Amba. Again, Yami wants to share the more. Let us see. Yami, come on. Amen. And you move, please. Let us see. Your friend for our cattle and no. And I'm going to say, Sabre, yes, sorry, you made it. So, yes, sorry, I'm going to for Obibisa, la,
yɛnto na afei yɛmmɔ mpaeɛ na afei yɛmfa ɛnnɛ dwumadie no mmra na wieɛ nka ba wɔ no sɛ benada bia ɛyɛ mpaabɔ nyame bɔ ɔkyena ɛyɛ mpaabɔ kɛseɛ nka ba wɔ hɔ no ɔkyena wa wopɛ sɛ wotu kwan wa pɛ sɛ kwan bibie ma wo tu kwan ha bɔmɔden na bra na awurade de nsɛnkyerɛnneɛ bi akyerɛ a yɛbɛyɛ ɛde ama obi a wopɛ sɛ tu kwan na awurade bɛbie kwan ɛde ama wo yɛde ase Sabbath adwontofoɔ nsɔre adɔɔso nso bɔne adɔɔso Ansari adɔɔso bɔne adɔɔso Ansari adɔɔso awudi adɔɔso ani wudo gozu nyina ifo pa na ye nyame so fu Ansari adɔɔso ise igwe adɔɔso Ansari adɔɔso kronoba adɔɔso ani wudo gozu nyina ifo pa na ye nyame so fu Konseya Ajama dudu yi Loto cheya Abufufe bebrebe yi Eti yanu nyina ifo pa na eye Eni asori ni awo bako Enshiama wodo wo bako Waboni ti umu heaven in the air Waniti umu heaven in the air Aboso kesia Ubeba Ayafia kesia Ubegu Na waboni ti umu heaven in the air Waniti umu heaven in the air Uchaloto Ubokrono Waboni ti umu heaven in the air Waniti umu heaven in the air yɛda mo ase sabre yɛ sɔre dwumadie no so ama program foforɔ atoa so ɔso nyankopɔn yɛda wase sɛ wafa wo nkoa mu abɛdi dwumadie wɛn yɛn otiefo otie yɛn nsa kyɛ no adwemfi na kwama no so wopie so temfoɔ a yɛne Kodie asafo ma nyina bɔ mu aba wo